we nyina ya asem papa nie ewiase ye nkonua ene adesoa ne abebrese ena dudu nipa ti menua da sani me pa chawo menua wutie me mo amhwe na Kesse TV menua no me pa chawo ate ewiase ye be ye de ewiase mo bo ti wudu nua bone ahwe yie wo yo nua bone ahwe yie wudu nua bi konso hwe me hwe yie tamle obi to ho o plane so obi mani nua bi ahwe ase wie adehima mama mu nyina ha ade ache na biem ade ache baako asa aka yen na nyina ho de ka yen fa sedam otwedi ampo kwa me eja obo soro ba asitudu bo nyame otonsi obo awia obo ahumba hamba no no ba no wado aboa ye da so te ase katrama da bodwo mogedi mu afrisane a ne ye onyankopon no ala dumala kwa ne da so te ase ene ya wada adehima ma ya sehia baako biem ansa na Kesse TV so na uhwe na utie mezo so ewo na Kesse TV so se de munim no onyankopɔ adoma boaye ya da so te ase katrama da bodwem emogedi mu afrisane a eyo kokroko nyankopɔ na adoma la kwa onyame ye ba akopɛ onyame nyamienu obese mosum enyame foforo wadumi nyame foforo ne de nyankopɔ ye sei nyame wo ye ba akopɛ nyame basa yi adom ano bisachi okokroko nyankopɔ ba akopɛ ona ade nyina ne ti ne kofa bai ne fall by eno no asase ne awie eye nananom ne ka ye onya bible ansa na kosiburu ne betwero bible de ato nananom nyankopɔn dada nyankopɔn ne nananom ne abosom eni mansotwen bia obi amfa hye na dwenem nyame ne abosom eni otai bia wo montem abosom nim se oda nyankopɔn na obeye bibi ne beyi ya gise nyankopɔn ne hyira so ma no timpanimfo se wudo afuo na se nyame ehunu mu a enye yie ena omusa ka de ta to se bosuma nyame aboa no ono di aboade bosuma nyame aboa no ono di aboade bosuma e bibia manipa ne beyi ya ne nyankopɔn aboa no one nyame aboa no na aboade ne aseda ti sa bosuma nyame aboa no ono ye ade ma yeyie na okotua aseda na aseda no ade ama bosuma no ti bosuma nyame aboa no one di aboade bosum nim se oda nyankopɔn oye bibi ne nyankopɔn amomo awia enye yie ti wa ye wo se abosom ye monsamfo ni nyame atwemanson ebre bi na obi ka asem bi kire me menene kasa nana ho ye me nwanwa pa o komfo na abo nyame din sei look at this semfo kwa komfo na abo nyame din sei na me se are wadwene ne sei komfo de enim se munim nyame ensamfo a edi na dwene mu dem adwene pa edi adwene baka se ebi ni nipa bitrim enso nye wo na ebibie o ni nyina ye yenua asofu binom asofu boni binom ana tumfutu agu nkrofo ani de esum ne eye enkekan ne basa ato ade ato bosom eso a enu nti obi ye komfo kra enim se komfo de chese wo de boni nko ana ye wo de oye papa enye yi papa bi kan wo se ko tre de ne ho ba enye semfo nko a enye sa na tie bosom de nyankopon ti bosom be bibi na yi a jese otwedi ampokokroko na bie kwaya ma no na nse na akwaje aseda no eya aboade no ya da nyankopon ase ene ya disua no ya tu dini se onipa ye be ye de wa asase so onipa ye be ye de wo obe ye de menso me be ye de wo obe ye de na wo a wo hwa mi watrase din acheke ebisa aka bia bom ati bia frim enya ansa no emuaye no a unyaye no emso on trance e dia pa no nipa be ye na asase so ye ba wiase kra be ye dey ti so komu pa toti pa na wugini wani je hwa na hu se nyankopon kra wa ha nipa yes meka obi ntiase ye kasa kire ba nyansafo sebi enye ona ntiase ma se nye bagimifo so trans din na hu se onyankopon wa ha nipa papa hwe nipa wo be ye dai ma min kire mu adibo mfiti ase yemfa na se ne nipa bia ni ho oba ne be ma na onyinsan ye oba ne nyinsan ya wa fa ya musa abusumi nkrum emu na mu sabe entasutetie obi kura anyemu a toilet so bomba la tre enka ne fe no bomba la tre
toilet so tiefina achenchire da ho no okobomba la tray so a ene na saa niam no eni wo papa e wo hompo ko 7 nkurase bebere wo bomba la tray no toilet na achenchire da no ho no obi nyinsan a eno mpo eni hwam otimi waye ne wadi obi so wi na tie onyim no obi so wi shire pa ono so ne de no obi wo ho a onyim a ade a ebon no eni hwam ade eni hwam no ene bon no we eni hwe hene fa tie ne ye pa ohaw ne akukuru wi ase nyina abosome nkro no wawo owo ye obi kura wo ye operation obi ko wo ye wawu obi wo ye no bosome nkro no fofi anto ata ene adware na bamo owo akola ne wie ya to wawu be ma so wo be wi ase amane hunu abebele se o ko o ba o pe odachi o ma na oyire dachi sade o mire no ma bedidie na dachi obenya pie mienu bi de si wa ma o mama ajapade o manya ba bi de o mti atoro mo ko ha dai na dachi o ma mo ntwetweje we nyina echi no o hawo ne akukuruhwi ase emu amane hunu obi pe adwuma mpo aye onya bi o pe adwuma aye o ne ho odin adwuma woyi okoye adwuma yayi na di samrei obi afo obi ho adwumbone a okukuno samrei obi afo obi ho adwumbone a okodi no konkonsa ewiase ablabo a yetimu yi eye haw ene amane yanko a obi abawiase sebe mu sebe nyaado owoye sebe kaflache emu yadoye awo ba ko owoye de bia oyale de bia ohaw obi awo owoye ne sisi waloko ne sisi achim wantima anya enan kora atena so minimum obi a wawo owoye na oba owoye awoye ni mu no ano ne nan wobubu egudem ewiase ye ne kan ye ba wiase be ye de be nipa bebre ho saa osori awona o sori anadwo bi sori anadwo no mienu no miensa me ma menom kura bi e sori anadwo be se no mienu ne fa na akogina kwa ho apeka akokuma se kegetia ana so am runabout ana akokuma se race course na akoye masom na akoto mekonya kakra obizu be siesie mekono na mekono oton a onya kakra de didwa nya nwumre ode abebotuku bi ama ne ma edi na adura no pa no a wayiska de ato ama ne ma bi so de akọ school obi kura so ne be ma awo be ma no mpo wa muya no oba no na titiri mo wirem na ohwe akwala no so obedidie so obeda sa abofra ne be yedai so oda asai be ma ne nim ho hwe na obai amane abebere se na meme bu ma kwasea na ma bi so bu ma kwasea na bi di bi si no parking samrei obi asesekai sekai onfa nkodo onfa nkojutwa nam odikodi ewu na wo hwe wenum nyina ni ade a ne wiase pa no ye be ye dai enam nipa no aduane ne daachi nti obi pa aduane a obedie ene daachi ne daachi ablabo wanante fom efiri ha akọ Libya mem onam fom obi ko Libya akwakohia nipa bonfo akidafo desert so ebi ko ye wantuma nkoduru Libya ho wo wu kwam ebi ko hia nipa bonefo ye chi wonu twa ne minute se aboa ebi so kokoduru ohaw ne abebere se ne kokuru wiase onipa e ba wiase e be ye dai obi akoduru Libya wadi pa kakran saa wonya sika obeso ko Italy obeso ko Canada obeso ko Germany obeso ko Britain obeso ko other countries ya eye overseas ya ebetimi ayede aboa ama na brabo na setrama ye because Arab countries no ye ni edi dance say ohodin wonya sika no akotwa otuatua bibia wakofro ship ofure no wa nuru ba bia fofi antoata ene awia na ba mo ship no asenke ama omunyina feflete omawu ye ba wiase be ye dai ni nyina ye dai ya no aduane ya ebedie na se nipa wo cheke a ede be pa na ye ba wiase be ye yan hwei o sori a oyira no aduane yan fa na so oyira no aduane
aduane wadi asai wa wudidi kura no fufuo be se etoa mienu yayi utoa yaguso peche no wadidi udidi mpo a adidi na wudidi no kura mu wonsem obi didi kasa pram no awura ne minimum na wu obi didi kasa pram no yakwaye no operation wantimi ankasa biem adidi keke no so odidi ama ne ho ato no mu asem obi sankwai osankwa na nkwai no afare hwinim ama ne hwinim otu moja eye nsem bebiri ohaw ni amane eni abebrese na de odidi ye wadidi ye peche odidi ye adidi wadi asa etoa mienu no o sori a o bompaye so oduman ko bebo a wo benya asase bi krokro bi ato oto asase akoto anwea obi akoto asase kro akoto asidan no oto asase no to wiase kukuru wiase nti wanya sika mpo ansidan no asase no waton ama mpo o de twa no ho ka ye ba wiase be ye de be tie ni ye pa ti se utie na ka ne ma bi bomu a na hu se nyankopon kro wiase o de ba ye no kwa wa ye bone obi asidai o si dai no wa si dai no kro anwie o haw ni amande nti dai no waton obi asidai wie o si dai wie no emonsanfo ni wiase kukuru wiase nti no wanya aban amane amane fie no o si dai na ka okotrem no fie no wani na kro ansim da waton fie no wiase abenidie ni abebrese sa wo hwe sa asama me kirekire ni ne ma me kekan nyina fatoto abla bom na hwe se adasama ye ba wiase be ye dei ede be ne nkire ho ede be ne ohaw ede be ne kukuru wiase ede be nti ene odase ni pese onya sika na ekwa wonam so nya papa obi ntimi tumu kum nipa na watwitwa no wayi ne spare pass wayi ne krona wayi ne brebo watu ne nsura gu baabi watwa ne tinko ne nanko ne sebe woye be ma ne be ma yetwa yetu obi so ba yetwa oba bi nufu ni nyina ne se okoton spare pass no e de apesika sika wunya ye nyina bi sa ho se enya bia no uwu ade beko o sika ni bia de ka ba wiase wo wawu ko e wiase be ya dai sa wo cheke na hwe ne ma ne de ekwa he wo de wasi dai kakraka e dai a wusi ye ni nyina no empa wokoto si mu empa no anamonsia 6 feet 6 feet no kra de emfa se queen's bed ana king's bed say you kings ene wo queens empa queens no ene kakraka pa ne twato no ena queens no ene kese no a eno so edi kings na chi no ana obi akoto sebe normal empa ya wo de empa no okoto emfa so okoto kings empa udi hene ti okoto ahemfumpa ena ada so ahemfumpa no kakraka no baby a woda baby fia so baby a woda no fia na woda no anamonsia fia na woda empa na aka nyina no se woni yiri bi no oda nchen a ho nyina da hokwa edebe no haw ene kukuru hwiase matiu makaw edifaye nkro ne ba ede ne nipa ye gina sase so ewiase ya mane ne kukuru hwiase entimi nua se wudi boni bia na wahwe yi wate o se unua na wahwe yi wate ukodu nua konkonsa na wahwe yi wate ujutwa unua na ntira na wahwe yi wate o ma unua abrabo atete apansam ahwe ase na wahwe yi se ukodi ewu ahunu se na ntwedua ani gina wo konfo nsem no no ani gina wo de to na konfo ekuta no one bedi gina wo nsem yemfa wiase nyina amawo yemfa Ghana man nyina amawo ewiase sika nyina ye ode a trasa kofie papa Accra ene fa na hoda impo hompo de say baby a die board there hoye specific tesano ena trasako meboa ena East Legon yemfa East Legon dai nyina yemfa mawo yemfa trasako ho ahwan mfa mawo wo de yemfa epum kura mfa ma ne kosi da isim na essence soro minu ame ka kiro say end of the day no owie ene san ena trase enti dia wonam kwambone so se mi koku minua bi agiska mi kobu minua bi aginisika minua no makonfo ya bi ayaba yenua no asofu bi aba yenua malam bi aba akasesem ene adufrupe ahantan ni dwe ene akasesem ti optimi dada obi mpo gina japade gina gold gina bibi fili nsem ema ni nua ndi yaw ebi mpo di yaw adi awerho e kana no adowu minua
nyame bebisa nipa ne senti hunu sɛ onipa yebedi na hene wa asase so yebedi na hene wa asase so eno na muatia dwarfs potokasam dwarfs nkwatia ɔte hɔ no ɔhwɛ nipa wa asase so a na wasere twetwetwetwetwetwe muatia adai ɔse ɔhwɛ nipa ne nipa ya no mɔbɔ ne nipa ya no ho yɛ ne sere enipa jimi enipa taba enipa nim de wɔyɛ enipa nwene nkwa akiri onipa ha no ho onipa di adencheche adentia efise onumpa otiminya emfie apem ene akire no onumpo onsidai abotam no oda abotam ene oda ebi da nwiem ebi da abotam onumpo oso onsidai o odasani wanyina bro so yemfa 80 years ma ene kra de onipa nyini 40 45 wabro so 50 25 18 17 16 14 13 years ene o hwe eda ho a enipa ewuo enipa prosem enye obi awo ababunu nko a youth eni ewuo mane mema enso ankane no na nka abofra wu a ne ye chiri eye busudie ensi na ba ko bi fum simpo a ye be kom hunade potesi efe se abusudie aboma mu nipa be ye da wa asase so nipa be ye dai wo obe ye dai hwebre obi akotena blochire na no aduane obi dinti osore anadwo no mienu esukɔkyea suna ahodo ya eto ne honam awotimi di no ama ne honam yi a wosete sa akokofunu enye bibi o opena no aduane opene daache opene madaache opene busua o wote abusua bonim abusua wo hia ene akwa omutie akwawe so abusua wo hia aduduru abusua nim okope bla papa bi abo abegina abusua no enso hwebla wo ble onna empo aduane obedi empo no otumi gina ntentere se obi a de prison enye bibia se time to time ena ablofo ede yo madwuma wanyantem ani dintem ankoye na adwuma onko na adwuma ne yi na di ni aman lete fisame ka se wo ye adwuma ba ko mienu anamiensa wanyere sa ne light bay afenso taxes ne niam obetuatua no any fees obetuatua no onye sika mfa mo no ho bra tabluchire obetimi ya adwuma miensa odidi a ogirantentete se obi okodi ewu okobokoro no hwahwehwo snow ato emu osukɔkyea enso onamu ekoye adwuma ye be wiase be ye dai eye ohaw eye abeblese eye abenedie obi akotena bruchiri enkrata mpo onya bi obi atitiri mo wirem eden life nyina aguso abobra apesika ewo Ghana ha opa bruchiri akọ okodura bruchiri a yasa abono aside denaba ye be wiase be ye dai obi akotena bruchiri enkrata asem enye na Tano madawroma ene so obenya ba bia fa enkrata asem aye na de so ama mpo aye kwase ebo ne ebu no mpo awiase eden kosi koden koda obi akotena bruchiri odene enkrata abo obi so onye mfanya adwuma enkrata na onye mfanya adwuma no na sebe bosome so a omane kakradi no onso anya bi di abo no ho bra nipa no je enkrata na enkrata no onfa mla twintwan we nyina wiase ablabo ni mu abenidie sai nipa no so atunsawie fise na depa bi ahwere no samrei obi adu obi akunturu ho owo gwidam otoro mo na enye bibia se wa mfa no ho ama na anya ne nyedoa no a obewo ne sika yakono tina obi a ufa oba owirem no ye ka nipa bonefo a udifo a munyina one skill tianka na obi asa etwe su ana yekuno ana yera no tete wono fise obi ofa oba owirem bia yebusude okofa oba no koyire no oba na mpene a oba na mpene oba yedai obekuno to oba no so dwana gine kra nkonti no na ode ne ho ayedai etwa so samre ye wode odi nsamfu wirem samre ye wode odi konkonsa samre ye okuta bible ya wogina judge anim ya wode bible elsewhere edi adansi krumu di atua ni nuo ho sasem oka no kontompo because of money ewiase ye be yedai oha ne kukuru wiase ye da ye na ye huna mane ye yade na ekum nipa enne yade ahodo ye anti bi da esi bi di hypertension stroke hwan de be disease ye ntimi mponka yade eni awieye ene na eka nipa
wan kasa do ho okokete so a wona ye ba wiase be ye dai ni nyina chi wadura wode kakra de agina de abo abere wa na akokra no yentu ye nuanu mema kra ne ye mobo kafra ye nuanu mema ye mobo ba ma be du ba bi afa wo so ade ma bo nso nsa yesi na puse cha o yire na da ho ye ne ma tuatua so pafu enso o yire mpo da ho ntime ne na kotie ya dai awu hwawieye onipa wieye o yire na da ho yo enso so yade anti ntime de na na ahwe wiase enimu nsem ene ekukuru hwiase a menua ewiase pa ye baaye no ade ne ebeye onyankopon kwa hanipa wanyina eche ekukuru hwiase ne ade yi obaba aberewa mpanimfo se hunu aberewa o se be ma mfa da wiada hwe enuano ma osisu a hwe ne hu giregira so etu giregira so ne nufu giregira so gran wakeka na mawire so wa dress wa shina tale papa bi okuta sebe the dressing bag wa na chronic kama wa hye na mawire ne nsane ne nan pente wa toto na no wakeka na ni achi wa hwe no ho so yie kakra ha ne kokuru ase ne de nipa de ablabo akoduro nti obaba aberewa o hwe no na so nyina atwintwam na nimu nyina muamua obon se kama beda na ha uhu na abeka se sebe o onye pedicure da hwe wieye uhunu be man ho akono pa enso so ontimi ni be man nda we nyina ya asem papa nie ewiase ye nkonua ene adesoa ne abebere se ena dudu nipa timi nua da sani me pa chaw me nua wutie me mo amohwe na Kesse TV me nua no me pa chaw ate ewiase ye be ye de ewiase mo bo nti wudu nua bone ahwe yie wo yo nua bone ahwe yie wudu nua bi konso hwe me hwe yie samle obi to o plane so obema ni nua bi ahwe ase obema sofu bi ahwe ase odo obekọ ha mu o blackmail no ama bi wi akiri mpo no opese oguni pa ni ase keke na wo ye sofu a ne din seye ama na dwuma seye wo ye konfo a ne din be seye ama na dwuma seye wo ye malomo saa wo ye sabe hwan a na wo ye limemu a saa obi prane bone ekwaya wo de obi ebefa so adabi nua odi nipa ne ko ha mu no na nipa nya ohawa emfa so die bai na benya fasudie bai woni an ko ha mo wani age no hunu se ewiase de obedua no eno na betwa otobo bodaya esaba oso obi ntutuo obi nkota fetwerebo ano that means do twisekalo wo sekalo minua ye ba wiase be ye dai ye ba wiase be ye dai we de oruma bia na mehwe na onya na ba bi kro opanyin kwa misan opanyin kwa misan FK kwatin no free kokoben ye wo address kwaso be kwai kwaso we na dabi obetra menchen ewo ahohodai mu obetra menchen a me ne di nkoma wo na na wodai ewo yie pa wo ene nkane pa meba blemu mlanti blemu a ka me fa maitai and I'm saying all my dear some like was ya onyini nye kura ya na emi yesem anyini wawulu ti so we nipa eduru baby a wanyina duru baby life bi wo kura wontimi nya dem mo wo dresse kura enfataw otui esam wo yo ba wonim nyina sabia twintwam wo de film kura bo life no kura enkoyie timpani force hu na bere wa wo de sabi be man fa da wiada kuntura dina kunturu ho no epe no so odima enti wiase da ho no emu nsem ya duosonson timi nua ewiase be ye dai ene midim besia wate dwene sa futu a me de ama wi ene abakosema me de ama wi ene anwensem a manwene de ama wi se wiase ye be ye dai si ama meje hwe ne nipa bepe edini keke ya mepanyi nkyere dia ene emi nua akoye bone bi atia wu nua mesrew ma wadwene mla ho so mo ni mla ho so wate jai bone di jai de ma wo ye jai wudie wate se amre obi afo bi ho adwene so do obi koji sikeduro no kuna to atwena chasefo asase so ena mo no an personal interest nti kai hunu se kwakua mochi wa samado a otwe wo amochi wo ena akwasibro ni de bible betwero ye
say uwa uwa chino na akobu aten a kire Nyankopon enti ungu ya wadom bre wo ho enti obi di boni di a end of the day no wakotan so dem was massacre boni no odi no bo me ka asma kire obi nua boni bi abedi bi abenya ho aketua o twe se kai kum obi anka se wasakra boni te se kotwa da me na ho boni sanity o te se de ya kotwa untimi pepa mfiri hoda un ma ko enti asa na boni se de te bi agina wo twe o enti se wukum nua de okum nipa no odi ewu so ba ubi eda wo twe o obenya so asotwe e wa asase so na wuwu achi no okutua so ka wo kwakua mo kyensem e pa chawo obi bisa de kwakua mo kyen hwan kwakua mo kye asamado president Onyankopon de si ho a ya bra ba ye bo nyina one ye kokan asama kye no obu abra bo bone a okọ ne yekotwa ma sisira kakado ni mako ye de atuawo e de mako ni bi asra honam nyina asrafo asomu ya kan wakiri mpre ya ye mako di afo yi ya toato atwene awia gadagada mu na mra awia bonden den na emagu so bridi kwakwa mo kye no o kire o se wiase se wo so unim sabi wo ba fa onche wase na ni nyina achi no adu anwumra akoda no ensonsono ene enyanya nkire ene edi esumie ne kete na adaso ho na bo se yes oloko eje timinua se wo kodi boni bi atia wunua hunu se saa ne ma wo nyina gira ho ma enye bosremuka enye sabi mebeto ayampe a me ka no kra sama kire me de nananom yi a kire me yesu a yetese nananom ka amoche yenuma de efe na moche na mbekom ye na natano adawroma adaye pane anwonsam ne abakosam am ka kire me omo ka mu nsam a kire me de biemani ema me hunu suma sensem ene ne ma hinta wa asamado timinua asamado ye oman asamado ye kuro kwakwa amoche wo ho tu ye boni bi atia wunua na wahwe ne ye firi se ewiase unyanyanyanyanya wo ye de andako be de naja na apebia jambie mpo ne nyina ye ka nyame nhyira mo oma mo ntiase oma mabotre oma mo odo oma ntwemu mfiri bone ho na oma mo odo ene tima ene ahofama honhom wate wunua ho kire na boa no wate oso woboa obi de na gina yie oha ne ekukuruhi asenti boni aye ewi a kire odi na kwose adwumam wasa di konkonsa am ya yiwadi ewi ase be ye dai na me hu wi ase dia menua sakra wadwene no enye bible ka adwen sakra nananom kasa ye kato o mo be twero bible pa ho achi twohu firi bone ho ne wiase Onyankopon na awereto wo no hwe so onyame hyira wa na wo hyira wate de nyame atwero no eno na bebe wate menu enkodi ewu wate kodi konkonsa enkokum nua emfa koti kwa bi nkoya de enye wate menu akonfo malam dunsu ne kramoni emfa nyansa kwa dada obi nyini sika ne gold na japade bi na bibi o wate efri se de obedua no eno na betwa efri se kokwa mochi oho twem nyame nhyira subscribe na share na fama onua o petete sama bakosem sanse mama kire wi unya ne baabi ada hwan na de ma wo no de be ma mpo betoto apaso efri se okitebo no ko tresedin no nse honam na o ya de Kesse menso be shabla ne menkrabia mo adwuma na meye no bi de nyame gyamo me chia me nuanom muslimifo assalamu alaikum wa alaikum salam bedamasi nyame nhyira mo bye bye.